of yesteryears couldn't resist it. And children of today, they are moved by it. It's a magnet that attracts. Your choice. Fun Milk quality products keep you cool and refreshed. Fun Milk triggers so much fun and excitement with just a blast of a horn. Fun Milk, spreading joy to everyone. This advert is FDA approved. Na yere no so wajedi minim tese si ane de o tinana se mete wase aboga no na de telephone number ma na yere me pa chwan se won frem me pa chwan entum frifio me pa chwan ti woni na ma na be sesa me ti enra ena omo frem me say be ma na se me meje me niema ena bisa o me se me niema ben ena o se an o se ne me niema bi wo dan no mu ti me meje ti be ka chen se me friend back man friend bi because me nim de omo de niema na ye. Okay. Hello, Mr. Kwaku Bediako. Yeah, Organa no Amsterdam. But Amsterdam. Okay, yeah, try say yeah benya Mr. Kwaku Bediako. Na yeah busan say. Penny, yeah mo kwa Amsterdam boko. Me pacho me wo dwum kakra me sremo. Madika ka brother no, but he seems or rushing it too much. Nti nyame ya do ma me say Monday. Mama be crap I want to mboas ni akasamba. Ni ato so hu. Wo dwuma me tin nkasa me srewa. Matie wa say ti yamfa won kwose dwoda ana no. Ba mpacho me ni pa. Wa ware no. E pacho nyame ya do ma Monday me chechi ni bibie mo. Nana boga na kasa yo. Mame musera no. Yo wo kabia no nyame ya do ma Monday be ka manesi. Kwaku na wo se woni me. Me wo dwuma. Ye bi sa wasam ya no so wo yenim so wo adwuma wo de ya no woni me ana so woni me. Nyame ya duma nyabotre adwada wate o se ne yire kura beba why Me fa cho mate o se ne yire beba so onko ja o de onja ma wa na ka wa no we me pa cho me bag mu na ka wa na she bag mu na me ya ade paint adwuma na wo ye eya dumbi keke ena onyame de na basa kutakuta emu se yensamra metna se busumi ni emfa wonante ai ye chiao. Based on a recent survey, more than 52% of Ghanaians agree farm animal welfare is important. 65% of Ghanaians believe hens live happy and simple lives free from needless pain. But in reality, they are trapped in tiny cages, subjected to stress and suffering their entire life. There is, however, a better way of preventing them from going. Give hens the lives they deserve and say no to hen suffering.
Stay dry and fresh with Nivea Dry Deo. Keep moving forward with Derma's 72-hour active protection against sweat, odor, and skin irritation. Skin is so moving forward. Nivea is for skin. Aye better ochre. Kwakuna ebebeka. Kwakuna ebebeka say better. I any bema bofro akwakoda e wone mpa so. E na better so say wono so saa na kwaku aye na kwaku so afanachi. E na no ye bobo asem no wa ya. Antina de na oda so agina so say enka ware na omo so omo agyan no ka omo ntwa kire na won ka omo mom sa ware fo no omo ntrase anware hwe mo fra miensa no na so entiase anya djuma ene beta ene na busia e ba ha kwaku so ene ne maame ba ha ya trase ye se ne bobo asem no kokosi ye no ye koduru ya ne se kwaku empata bia ka kwaku waso de bema beta no beta abusuafo ne maame ne papa se ye de ato nchen ye nyam pata bia na afei ankwala ne hwe no na ya 70 cities no de man kwala no se kwaku ya na 100 cities de bia oye de man kwala no afei wo pedan ai e de ama beta ene ankwala no emiensa de no akwakosie no afei maame ya ane ne ba Rita owusu ana di eja kwabla nkroma eba ha omba ya omama ne tiawa ne se ne ba Rita enkwala brem na wo mu no abofra ne di dam kakra ema hospital ko wo ye no omo gitum se afum so ne fiom na ma kwala ne nsa adi dem na so na busia ne omo nyu obi ama ne sori nyina ese oji compensation every hospital no ade ma kwala no na saska no mdi koto fie efie no mkoto eso mdi ye japade ama kwala no na jam kroma aje enkrata no bosua efie no na de ma han aje hu bibia no ma anante na aka se dabi dia baba wona duro no de ese ne saka na japade etu aje akwala ni fie ama no enkrata no ajam kroma ko fai ade ma producer ama antena sanka enkrata ni nyina nyame adom enede ya ana mami ya ne ba Rita owusu eba Oyerepa Afutuo aba abaji eye efie no nkrata nyagopon nam antena so aji hom na de ma no enyina de sese de akola ne nsa ne fie no documents nyina nkrata nyina chese sese oye fie wura prekope me da se demis patience. I say, Antina, please, my belt is meaing me. Fasten your seat belt. Me don't call on why me my belt in meaing you. Yeah, call no, yeah, Nantoni. Now what to say? Pacho, Yamia Dumante. Pudding, away. The Pacho Midinde, Koku Ajimai. The Pacho away, Ayabokos, and Yabokosa, and Mammy. Na Nina Mune say, and Naka Crane. Minu aketua oko school ewo Mampontin Great Quality International School enti ena kakremu ho no ena oba fie enti oba fie no eni edidi di nkomo na asabufo kakra bi ba mu ti abufo ba mu no ena me hu ane sa ase bibie tiasi ne so nti bibi tisi ne so no me dwene ho ana me ntiase ena me se ade de na ekoso enti we ya na madam fu bi twam no se ade no eye suman ena eye sa ana msi okay ena omo ka se yemfa nsuo ngu ne so tie di nsuo gu ne so a na ete koye enti ete koye no ena mebusa ne se na Sarah de ben na wakwa ba because u ko school no na bibi se ni ho ena waka kire me se school mu ho ena okoye no boarding okoye no ena we nyina akoba ne sa enti me ka kire nse eye den ena o se ninua na danfo awo ne no school mo no so aba be register ono so be twele final year JHS form 3 ena se sumai wo sa akura ne so
ɛna one day bi wɔkae suma ne ba saa na damfo no so no yɛfrɛ no abigail ani ɛbaa ne so no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ suma ne ka kyerɛ ne sɛ ɛdeɛ na bibi kɔ so wɔ school mu ha na deɛ ɛkɔ so wɔ school mu ha no ɔmo de nipa ɛna dua school no enti maba ha yi mimi suman asimasi mate ɛto akyerɛ mo enti sɛ meba a mamu nwane ɛnte saa mɛto biribi abɔ mo enti mankora ne bɔ ohu ɛna ɔmo deɛ suman ne bɛka no na nkora no tie enti nkakrakra sɛ ɔmo sɛ ɛkɔ so ɛwɔ mu a mo pon school a ɔmo wɔ boarding hɔ no nti no suman ne ba bigani no so a deɛ ɔka no ɛna nkora no nso follow 2019 nyinaa no sɛ deɛ kɔnfɔ no bɛka no madam nso yɛ bi enti one day no wɔ se kɔnfɔ baa no ɛfa blade ɛna kɔnfɔ baa na sɛ student no mɛbi na akɔm no wɔ no so enti tí ɔfa blade na ɔyɛ dɛ yɛ ɔfa blade no ɛna ɔmo se ɔfa nneɛma bi keka bom na ɔte ahaban bi ɛna ɔhye fra saa adeɛ no enti boarding house o mepatwan boarding house o enti wo a wodi kan no wɔtete wa na wɔde saa mɔtɔ no ahyɛ mu compulsory by force mepatwan wɔse sɛ wa deɛ ɔyɛ no ɛbɛma wɔde bɔ ɔmo ho ban for protection ɛnte saa ɛde ne bɛbɛ school a wɔso obi sɛ obi mmɔ ne ho ban ma no ɛnyɛ izo antena ɛhɔ na wɔtete wɔn one by one na wɔde hyehyɛ ɔmo nyinaa mu sɛ ɛyɛ school mu hɔ no mepatwan antena enti wɔtete ɔmo nyinaa na ɔma ebi mu nso ebi di yɛ obi wɔ hɔ a wɔantete no nso wɔde mɔtɔ ne maa ne di ɛna wɔwie ne mission ne wie na wɔse adeɛ wi ama yɛ ama mo no ɛyɛ for protection sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ade no a nipa no mu kun ne de ne ati school no ɛbɛma ekun no a wɔkun no sɛ ebi a sɛ wɔse kɔnfɔbaa ne sɛ according to kasa school ni no onye kɔnfɔbaa school ni ne sɛ a wɔse akɔm na ɛsi o sɛ akɔm no so wɔse akɔm no so nti suman no sɛ wɔse school ni no sɛ suman ne ba no so a wɔka kyerɛ nkora ne sɛ suman ne ka kyerɛ nkora ne sɛ ade na wɔn de adua school mu wɔ no ɛnte saa sɛ wɔampena ma wɔn antete wɔn a ama na anya ban bɔ ama wɔn a at the end of the day so final yi no wɔn ba betwerɛ bi si a baako bɛwu ɛno nti na ma wɔn nso so tie no no. nti wo nua ne ba fie adeɛ na ɛyɛ no yɛmmra hɔ nti watete wɔn na obi de ne ba ba school no ɛna ɔde aduro ahyehyɛhyehyɛ asuafoɔ no. mepatwa antena. nti wɔde ɛhyehyɛ wɔn wieɛ no sɛ ɛyɛ process a wɔde suman edua wɔn but. kyɔsɔ ɔde wɔn fa akɔm teteɛ mu. mepatwa nti wɔtete wɔn no wɔnyɛ wɔn ho kwan. wo nua ne nteteɛ na abɛtɔ so no 1 2 3 4 5 6 7 wɔtete ne serɛ so 7 yɛnkɔ nti wɔtete wɔn serɛ so no wieɛ no obi wɔ ha na bɛti nti wɔde ma wɔwie no wɔnya ho kwan. wɔmma sɛ wɔde suman na adua nkora no mu enti sɛ mene ne wɔ fie a na ade no ate aba sɛ ebi wɔ ayɛ kasa na sɛ ebufoɔ yɛɛyɛ a bɔnsɛ suman no aba sɛ grɛgrɛgrɛgrɛgrɛ ɛnyɛ easy koraa wɔ fie enti mpaebɔ ne ade nkakrakra nam kaa sɛ no ɛwɔ sɛ mede ade no ɛba bɛdan. okay wode ɛho mɛma woagyina nkyɛn na menkɔ nua masoma yɛ mekyee sɛ kurom ha osuani kɔ boarding house sɛ yɛ parent sɛ yɛ guardian ɛna ɔde ne ba ba school aso sɛ biribi kora ɛyɛ me ba a osuani bi wɔ ho tumi sɛ dumofo no ɔwɔ ho tumi sɛ mede me ba ba school no meebɔ ne ho ban maame ɛte sɛ mentew nka o ɛte sɛ mentew nka sa yɛ bi ka ho anaa wobɛkɔm sɛsi a ade akɔm no mma wɔ yesu din mu wo ho te sɛ deɛ wano ka sɛ na wokɔ school ɛ Great Quality International School. na wogyina sɛ JHS 3. menti o JHS 3. 3
ɛna deɛ na esi wɔ school. Pacho na ye code day on ti ya ba be wie school no mo headmaster ne say o si ya better school mo sa ne nya time na suande nti ye call school mu ho no ɛna girl no ɔno nso ɔne ye na beda aboda ti ya sa no ya na ni suman ne ba eba ya de ya ye dwan na mo ye ne hu se ne suman no edi can by like ya call ne ye code day first term there amada nti ye koda boda ene bai nti na ye nyina ye o boda ho ti e bai no na sata me hu bi da nti ya ni ye dwane nti one time no ka chere se ma ye nwane nyesa obe pra. Linked reverb. Now that's clarity. Nti esa na mo ti aho here chemo esa na ne nyina ya group o baby obia enko baby tina mo gina ho hwe se de osi kom dormitory go ana classroom da be nya classroom compound no school mo compound no kom the teacher boy say that time na adiasa ana ebe anwumre mbe 4 5 mo ne madam kwa na ka obi akofi yo to so tim na mo gina okom ana mo gina na mo hwe no na o kansam mo nko so nti na one day and oba and obeka che say school mo omni nipa ena ehya asienti ye bia omo koche nipa ba ko nti this year so ye mu ba ko ebewu nti wa my protection ye mu ba ko bewu ena oji we di say no kan as no obi eso say no na de ko school student anase osieni ono na ebeka che mo say afi bia ye twa so hra obi wu enti e wo so ye mo den obegbo mo ho ban sano na ye mu ba ko mane so kasa kese kakra bi ka ho enti o ka so obegbo ye ho ban sano na ye mu ba ko final year for mo be cho BC no yo tell ye den enti no one ko kitchen na one nwura bi ane normal ana wa she moto ti wa shi we on blade ni twa na one ayiyem no de dro krona wa frafra no de ashim na mo so mo tete ho ti one after the other de twitwa esua for beze na mo yesai 4 ena oni twitwa na ba ko do man bi di ene madam no so ana teacher ni so kra ka ho no chere class 3 fuade ena mo so ono so kra so onhwa mo so no ono so je adro no bi di ono so bodo ho ban to aso enti tu dia no mo fi o ma yare nti o mu ko fi nti o mo na ya nya mo ba still enokula akom ni bi e wo mo so ti yare odi mo kwotena he na wo so otete mo pie school compound ana mo ti school school mo ha sada na wo kwotete mo no na bo say be 6 p.m. ana wako school wo ma me wo papa ana de wako school ana obi di ehunehuna atomutirim wan ni wo nkoma nkyere obi a manko ka nkyere headmaster manko busa obi a na makotena sese oso obebbo mo ho ban bambo ban odi blade sa blade odi twa ma no odi twa obi a bi wanu na kase ti wo twa wo say me o twa me 7 ba 7 wo he me still so but boy ba ko de no na beti 7 aha so 7 and I girl ba ko so me 37 aha 7 to 14
ɛna boy baako bi nso na ha 3 ɛna baabi a mekwa na ɔte me 7 baako ti ɔsi titi 7 ne 4 ne 3 ne 2 na blade baako no ɛno ana titi mu nyina na ase ne sɛ ɛnde wankyɛ ase na mu wie de na ɛba de na yɛ mo like wɔ hɔ a na sɛ deɛ wo nso asa akɔm bi afa ɔba wohu deɛ wɔyɛ gye sɛ obi na ɛka kyerɛ ɛna mo anka nkyerɛ obi a ɛna mo teacher ni so di so tɛnti nipa dodoɔ sɛ ne ɛtete mu ɛdɛ 4 ne ɛtete na nipa dodoɔ sɛ na ɔyɛ aduro no de ma mo na mo yɛ sɛ mo a mo kɔhyia a mo sɛ ɔsɛ ɔbɔ mo ho ban na mo yɛ sɛ ne says madam mekan says we na 2 ɛwɔ fie ti 8 na madam no yɛ student form parent yɛ 8 madam ka ho na ba na 2 ayare na ɔmo kɔ fie twam de wɔn anya bi koraa ti na ɔne mo adi saa meeting ne ho nkɔmɔ asisɛyi ɔne a ndi nkɔmɔ ɛba atwan ɛno ansa ba ya no se mo ni machi na mo so mo di n'akyi ti sɛ yɛ mo ni machi na mo kokumu a ɛno ara sɛ mo musa hwee na mo kɔ ne ya kokumu ɔtete mu wie yɛ no so headmaster na ante a teacher for school mu ante mo madam no kura dim class 3 madam hey do you tozo me ti o bo me nkomo headmaster and the chief obeti but beti ye no de ne si obeti ma girl ba ko ma me kura ba oba wanya ho hwie ti awra ne wen nka ncho se biwa no kakra wai kasa te se de wo fie na ye ni abrepa o wo maame wanfo nko school free o wode ko school ekotua ka se ko sua de wanka se ko school kwaje bambo ti so bi kura ba wo school na wo huna mane owo oye den yo ye de ne ko hospital o ye for telephone ne ya free parent ne se asomasi maame wo ba asomasi ene ne hu mfa no nti yɛde ne kɔ hospital na se yɛbɛbɔ wo ho ban deɛ menkae sɛ gs mmerɛ mu kora no yɛatwerɛ biribi saa wɔ mu nti berɛ headmaster no tee a ɔhu sɛ osuani bi a yɛsɛ wɔfrɛ mu akɔmmɔ mo so na ɔkɔm no na ɔmo hunu anaa wankɔm ama headmaster hunu pɛ yɛnte wo nka still o aha na ɛbaa sɛ watete mo yɛama mo bambɔ wɔ school mu hɔ ɛno so ɛ and there like onim bat wanya hwe amfa ho ti ebam se na akoka cha wo bra me kofie nti na asa ye di nkoma na ebai anytime be etimi ba anytime be etimi ba eba nso a on ka hwe ji se obi na ka cho se like bia say ni say na ye ya di uko school say school timi ko utim ko tena ho usia ko eja me otimi ko school no etimi ba wo ho nyina but wontim me pa cho an otimi ko school no but anytime bia obeko bia etimi ba nti ama adisua no kro ntimi nsua adisua ni ye blade baako na mko akora no say right ben no wo say odo baba school otete no ana obon ho ban tumi ben no eje me busa wo mse nchemu ben no de mam tumi ben no asemu antina asemu ne de me kura abomebo ano odene because say obi de ne ba aba school na konfo wo so ba ya wo say watete wo mo protection no me kura wo so bi ahare de mo odin da ti adin ti na so bi ka kira wo to ananse sem kira say afi bia obi wu wo so kwa onko te say history ni mu kura school no obi awu na mo tena say yentetem kasam ho kakra
Biteo, uko school ho. Unti se obiya wuda. Unti si ya cho BC ya mo obiya wuda. Ti so obi free baby be kachara o se. I was me bom ho by na school afi bia ye tra obi wa. Na so hu se obi ewu. Bibi sakwa kofie na kobo awofo amane. Na mu nyina mu disu jom. Sa mo ko bom ho by. Sa akasa me ho e. Na eba. Yeni ye mei. Parent na fomo. Makoto akoda no school. Me pacha makoto no e school mo wa. Say. Like I say ono ankasa no. Me hunu one on one there. Asem ni si no kra na mani abre say mode mo be ko school ni entete no. Ti die enti ne atete no. Wo se de me no asem no e bae no. Say si mani nyamante kakra ansa na ye no ye ti. Enti ni nyina mo abete mo ko se de en. Ye ko ho no. Bibia mu no empanimfo wo ho. Enti mi ko school mu ho. Ena me de ko to headmaster na nim say na me nua ba no akom aba ne so na ebusa no no wo se akora bia wo school mu ha wo no so ye boda ena akom tumi no wo no so ena wo de tete wo mo ena wo de ahye wo mo wediem enti me hu saa no ena me ko